on fenya fua sana abra fu di wa sore won be fan ko di abra mo no sei otutu abra opon wa de ebrem pon ne adenchemna so cha wa de ebrem pon na no muni metuotu apia oyko hene osante na oyko hene sakranchi ebrem pon de wo yoko sechi ampanana oyko aboshe munini obrempong akoto okun sakranchi di ewo tiuti na obi ense ne bribin na efi ose ntia abrewati asapong di ewo kuma wo ahana na afri kumase asaman o cherefo da kwa bravo kumoni pesi atofo mboda samai ayafo etiefo ye mamajo eba akro life kinkan me so se nonum bope na ye benada dia na wa unim ze akro life ye de ani jesem kese ye de asumude na erebre obi biara o se wiase mude bribia ye kakra na bribia eye ntobo ase iti se uko kro akese numu a aya won akwan mu no wo traffic light awum ebi o mpa traffic light na so okode na nso obi pese o ye dem otwam se umnya wani na otwam a akwansia betimi asi impo ebi wo wa na se free from ma a police for betimi a kire eno kire yen se wiase mu no biribia eye ntobo ase obia miribedu na se wo miridu a ubetumi akọ wanim na wasum adwo boko afrakumo yegusore kenkan akire etiefo seze homa no emuguso eyehuamba nkakra eye opening yen safo ono na okire osa homai efa asantefo ene denchirafo eho na watwe bie nga etwamu no yefi ase kenkan homai nti yehu nani so kakra se denchira ne asantefo intawantawa kakra ereba wontem esa ne se denchira hene a wanya ne baabi ko bosianti ne osante kwa abaako dai ena wanyem no amawawo iti asantefo won boafu denchirafo papa nanso wontumi nkwa ni mesa ne se we denchirafo nkoya we denchirafo nkoya ena denchirafo so won sa hye won adu kire se eye won ba panyina wo fe nubodu no eye osante hene ene won hemia ene ewo saa abrante no enti won so won ahye se ye de ayewa wo de ya wo nti enu nti wontumi nse da enka ho asem na amiri dui abosia nti wi no na wo se wo penia obedi nade ohemia oyo de sekron o mamerima bodu eni ntim jakeri intim ni aguma ena bodu ne panyin anka ne kwan so no anka wo se bodu na odiade na nso denchira panyin tena ase no wo hu se da bi se ye de nudia enyeyi eza de se onye odese kron eye ohemia oni denchira ohemia no oni asante hine na ewo saa abrante no enti eye pe ebekwa kwa se oye obofa dadefa ontumi nyina denchirafo achi krojen ma eyeye enti woye se ene wode bema akuma a wo fa nu se intim jakeri abedi hene aso intim jakeri so afiase ye niema bi a ye hwe ne intim jakeri de denchiraman ebekwa akodi samote yenka ene anwumire ya munim eye Addis taste ono de sobolo asana cheze local drinks bi ani wa ontumi nye ma ope combination ope akekeduru a wode afra abrobe kakra obetumi aya ama mango a wode afra akekeduru kakra obe ya ama oprekese ni ade nyina otumi de ye drink manu ye de ore ye party ore ye wedding ade ato wani obe serve wa hoho bona hamem ohwe ye screen no so ya ne number wo ho obetumi afa na wa frɛ no na on dey di nkomo best print graphics tsani ayaka ni se wi ase no ye koye nganim enti bribia ye no ye tadigu nkrata aso na se opo bia print wo ne mama wa best print graphics owo asori dan junction ernest uduwa obe bribia ma o se ye poster se ye invitation card impo photocopy ni ade nyina obe ya ma
school abuye minim se mo be class test teacher fo minim se mo be exams mo nkwa ne nchen ono nso de ne bo wo form kura a obia betime atua kumi concept kumi so de infonitwa video odi mu akoten pa se ne amekan no yen dada brabo mu de e wo se biri biara no unya nkaide bi a ode to wa daache ebe boya wo ansa na me ba ha ne eridi nkomo bi se ebi a wakoduru ba bi wore ka se o mi ko suku wa ha mi ye bi se o be bi za se ujedi ebi a na unkita certificate ni ade wo na nso wo pictures a ebetumi adi adanse se o yampa onipa semesi asema okan no eye no kware Anani Jacqueline Enterprise Bank of Ghana abekropom sika biara a wo pese oyi eyu efa wo phone so no call Anani Jacqueline Enterprise so MTN Airtel Tigo Vodafone Cash biara oyebi na nche bia akra se on the Western Union ba be ka ho na se wo pese oyi sika via bruchira obetumi ayama impressive colors lodge da bia ya make as asemi se onyankopon a obo soro ne asase no ohome enti wo ho a aya pepe bi na kodwudwo ho kakra sie kakra wo de ho sie a obeba na wire from kama udu nko sie nsu ai tese okọ ba bi a wasum review impressive colors lodge honom de okwa wasum bejo fefefe unti dede bi aduan a open so ubenya adi wo ho mpapapa na obeden obeda so wanya sumi papa na wasum na se ufi ho ba obiara hu o si ehefa na okwai na wa kire no no so akọ ho akodi adanse major pharmacy ye nipa ya ye home mframa ide ye home mframa bone den eka ye ho ye didi so na obronika toxins ni ade nyina ewo ye nnuan a ye dimu enti ho be dodo kakra ko major pharmacy obenya nduru kama na ode amawo na so ode mawa ho be to fefefe eto da bia ye ne nanom mrewa ye maame no ma wo BP ni ade na wo pese wo pre komampon ana se wo ayaresa bia kesi bi no wohwe wo BP ni ade sesei de ekropon ha ye woni a obetimi ahwe ni nyina ama obetimi acheke usuga level se we sikire akosoro ana abefem obetimi ahwe sa ne ma ni nyina ama na afutu a wo ma wo no wo de ama se ye duru na wo benom nso a wo be ma waduru na wanom na wo ato fefefe na se ye ayaresa bia oyare nso a wo be ka akire wo na wako etiefo minim se masum keka mo pa yanzo muntia na ye ngaba betena se a ye de ba bekinkan homa yi amamo ene homa ye bekan no eno so ewo abankese so eye denchira won kuro mu ara ye gusu gina denchira fu kuro nim enti se ye wo denchira fu kuro ma ye ntumi nkenkan a ye hu nana intim jakeri no ho asem enti ene ye bete nana intim jakeri no ho asem ewo homa ye bekan numu okwasampani ayo ta asomesoma no yehu ize okwasampani bi wo mu a ne ka sa ye srew kakra azo ntitwi bi waba besu ya de ntirafo so wota asomesoma no ho asem ewom ene ye bete obi a wo fe no bensua didi bensua enso ye bodu ene intim won na yu ne a owo won no eye de ntirahemia ye bete ne nka ewo homanu mu ne ehinkwa a one intim jakari ne mpanyinfo ewa ahifi ho nso ye bete wonka ewo homanu mu asomafo bi nso be fi adanse aba adanse so ye nkuro a ekeka ho a wo hye denkyirafo ase no yu won so wo be soma nkrofo bi ama won aba na intim jakari ho yu won so ye behu nia ebekọ ewo homa numu opanyin akura nso ewo homa numu ono ni dwuma a odi wo homa numu no na ansana intim bedi hene no na okana na bosienti bo amponsem yu oka ne mpanyin no ho a wobu oman no na sese ya ekonwa ato ama intim abedi adi oda so yo panyin de na so me mpese meka no ho asem maso nkeka mode enti ye behu nia ono so ni dwuma eyewo homa numu owusu enso egusu ewo homa mu owusu so ya ate no ho asem de da eye mpanyin na nana intim opa won se won ano na odi ne hene no bodu a oye intim ni apanyin no nso ne ho asem ebebem oni abebrese a oka usu ho emere a opa o ne mpanyin no ho no
mohwɛ me nkyɛn a me ne maa beguafo a wɔn anim fɛfɛɛfɛ kama ɛna ɛtete ya yɛn nyinaa yɛyɛ bibifo uhu yɛn pɛ uhu sɛ yɛyɛ bibifo na yɛte ya nea odi kan akora ɔpare adɔ sakranche baba bɛka yɛn nsa ɛwɔ ha ɔno na ɔbɛfa ɛyɛ ɔkwasampani nsɛm na aya ɔkeka no ɔne abɛbrɛsɛ mama charlotte nso wɔ ha wabɛdwa yi na kyerɛ sɛ ɔba bɛkenkan hwii no ama yɛn mama charlotte ɔno nso bɛfa yɛn nsɛmu nkatum de nneɛma ɛwɔ nkatum de no nyinaa mu mama charlotte ɛbɛfa ama yɛn ɔbɛsan aka owusu ne ho asɛm ɛne asomafo a wofi adanse baeɛ no ɔbɛka wɔn ho asɛm ama yɛn ɛbɛn nso bɛnhyia a mebɔ ne din no mama aa auntie abena sweet 16 ɔno na ɔbɛka wɔn nso wɔn ho asɛm ama yɛn ɛna bodu nso te sɛ nea adaa ɔyɛ no ɔbɛka ama yɛn eti yɛn sɛ mmerɛ koraa no yɛbɛbɔ asɛm kuma no mu na yɛfi ase akenkan eti sɛ unia bi ɛmmɛnwe a mesrɛ frɛ no na ɔmmɛka wo ho na yɛka a ɔno nso afa aba bi afiri sɛ wote afiri na wode kɔ fie nso a wobɛtumi abuam na obi a ɔwɔ afiri no mu no nso ɔno nso asua bi wode wɔ wo fufu mpo a ɛyi de sɛ woanhwɛ yɛn a wobɛtumi atie fahyɛ bluetooth mu anaasɛ ma no volume up na tie ɛmmerɛ a wode wɔ wo fufu anaasɛ mmerɛ a wode nea wadi ayi enti yɛbɛbɔ ahyɛn ɔhoma no mu yoo atiefo ne ahwɛfo yɛda mo ase ahwɛdeɛ ɛto so anan abankɛse so ahemfi na nantim ne ɔkɔsampani ba mu ɔkɔsampani ti wugya ase kɔsɛ no sɛ ɔma wɔnsi dawuru so seesei ara asɛ ɛso mmorɔma so sɛ nnɛ ahenyere bi nni ha mini yere biara enti aberante a ɔpɛ mmaa yi mu bi no nkasa nhwɛ ababaa nso a ɔpɛ me no mɛfrɛ ababaa nso a ɔpɛ me no mefrɛ no a ɔmɛtie ɔnkasa nka wo oi mme soso mepɛ bi kwalaa wo soso wopɛ bi kwalaa mepɛ mmienu kwalaa wo oi ekuru bi ewu a ekuru bi tete ase ɔrekɔ ɔne ɔhemmea ahyia ɔbaa panyinie ɔkwasampani onipa ɔnyɛ hwee nana ɛdɛn ne mmirika yi ɔhene wɔ hɔ ɔwɔ hɔ nana ɛnɛ mmaa wɔyɛ folo denkyiafoɔ mmaa sɛ wɔmpɛ dɔnkoni gyaase wɔ hɔ ni o ɔkɔ wuni ntim wuni adan na yɛdi wɔ akyi a wobɛma yɛhu nea yɛhu yi w'asoɔden w'amama abrɛ gyan na menya adwene pɛ biara menwene ɛne sɛ wosi hɔ no musuo a wode reba ɔman so no wode reba ɔman so na wonnim no ɛne sɛ wosi hɔ no w'ani fie adi wahu sɛ wapam ahene yere bi pɛn sɛ wokɔ afu a san fa kɔtena wo fi wonhu me sɛ meyɛ ɔhene anaa woyɛ woni woyɛ wo se wodwae w'ani papa sɛm hyɛ nea ɛwie wo wote agyaadwo a ahenyere twa gu ti so na wapampa so wose wommu hwee kyi wo mpanyin na nkisiwa fɛ na wopɛ mansusu da sɛ wobɛtumi abɛgyina m'ani so aka asɛm a yɛte sɛ akyerɛ me wobɛɛ yi na wode abotɔ ase bɛbisaa me nsɛm yi ase a anka mede obu mɛkyerɛkyerɛ wo ne nyinaa mu wommu me sɛ meyɛ ɔhene a adɛn nti na ɛsɛ sɛ mebu sɛ ɔhene a fa fi m'ani so ha kɔ na menhwɛ wo mempɛ hwee matie hyɛ ɔbarima ho bi a ɔtete kyerɛ me ɛyeyɛ ma wo ɛyɛ a na wose woanya me sɛ wodi adeɛ yi wodi no yie a ɛyɛ wo ne abusua ne ɔman nyinaa anuonyam menka nkyerɛ wo na
te dɛnkyerɛ nyɛ ɔmanwa koraa na watoto no ase ne wo mmeranteɛ egu ɔkoba nkwakora baa he na wokura atuo woni hwee a wɔwɔ osuahu nyansa bɛn na ɛsɛn osuahu musuahu a mowɔ ne sɛ mode ɔmanma mogya atɔ baha ne dɔte na enti ususu sɛ wonim nyansa sen wo mpanyimfo memagyi me koraa no memfa a ɔmanma mogya ntɔɔ dɔte da anaa mebɛdii ade wate sɛ ɔman bi de nawuta gyina dɛnkyerɛ nkurano a nome bɛn na ebua ɔman yi ɔyaredɔm bɛn ɔkɔm bɛn na ɛreba a wo ne wo mpanyin ntɔkwa him sɛ merebɔ ɔman yi mmɔbɔ mpo na woyɛ me wo na woyɛ me mmɔbɔ kɔkɔkɔkɔkɔ fimani so kɔ sɛ nea mereyɛ yi yɛ nkwaseasɛm w'ani so a na afei na mahu nipa ban kɔ fie akɔntɛm wopam w'ahenni wopam w'anuonyam ɔman rebɔ wo ti so na wonhu ɔkwasampani ɛyɛ ma wo a sie ntie ne nwam etiko mahu amane a busumuru nkwa bi wɔ hɔ nana yɛwɔ hɔ baanu mmra monka mo ho nkɔbɔ owusu nom ne gyaasehene amanneɛ sɛ nea ɔhemmea aba reyɛ menen muhui mo ankasa mo ani tua bi wabɛtiatia m'anim akasa me deneennen sɛ adɛn na merigya me nkwakoraa adɛn na maa me koma mpɛ menhyɛ me ho so sɛ menware wɔn wagu m'anim ase sɛbe nkwasea mpo mu nyinaa di madanse sɛ mete ase yi merebɛyɛ ɔman yie enti wɔn nyansɛm wɔn nyinaa hu sɛ me na ɔwoo me mpo ɛnɛ me ne no nni hwee yɛ enti metu wɔn nyinaa mɛti biribiara a wɔgye di sɛ wɔbɛyɛ ama dɛnkyerɛ anuonyam agyina no wɔnyɛ wadawroma nana wɔkɔ ahenkwaa foforɔ ba nana nipa bi fi adanse hɔ aba w'akyi adɛn frɛ wɔn braa asomafo no ba nana yɛma wɔtena ase o yaa brɛ wo ahenkwaa ma wɔn akwansosa ɛha de bɔkɔɔ na mo amanneɛ owura wotie ma ɛto nana sɛ ɛnyɛ bɔne bi nana adansehene na wasoma yɛn nkyɛn sɛ ɔsrɛ no ara ɔmmerɛ yɛmfa ne fie nipa ama ne mmerɛ no nkwaseasɛm a ɛte sɛ nti na mufi adanse abɛdu ha yi me fie nipa bibire de ɔwɔn nana wanka ne ho asɛm biara ankyerɛ yɛn weyɛ ɛne mo nsɔre mfi m'ani so nkɔ monkɔse adansehene sɛ birebire ama a amanneɛ nso mma na sɛ wama ma nhu maakoa anim ɔkyena nkutoo ɔmpɛ atuo nhyɛm akyi wɔ adanse me ne no bɛdi papaapa ɔmfa ne dwae ne n'anipasɛm no ntena ho ntwɛn me na mebɛkyerɛ no nyansa monkɔ mofi m'ani so nkɔ ntɛm ara menhwɛ mo ɛneɛ nana yɛbɛsrɛ kwan momfa mo nkwaseasɛm nkɔ mo nyinaa se abufu na mobɛhyɛ me kwaseasɛm a ɛwɔ agyimisɛm ni mikɔhu owusunom na makɔbɔ bodu amanneɛ ɔko ara na ɛbɛdi akyi ɔko mobɛgye me adanse mobɛhu ahwɛdeɛ ɛto so anum abankɛse so budu fie ababrɛsɛ budu ne owusu ahyia wɔ bodu fie renom nsa ɔde nsa gu fam nana ntim
wodie ni mmeranteɛ hene mmensusu da koraa sɛ ɔhema betumi adi asɛm a ɛte sɛ asɛm bɛn wodeɛ wonte asɛm a aba ɔhema ne ntim abɔfoɔ bɛbɔɔ yɛn amanneɛ no na wonni ha daabi ɔhema ne ntim anya akasakasa bi a ɛnyɛ eni sɛ ɔhene se ɔrentie ne mpanyinfoɔ na afei ahenyere a waka wɔn dɛkyɛ no wapam wɔn afi ne ho wɔkyerɛ sɛ ɔhema kasaa no dennenen tietia n'anim gu n'anim ase sɛbi ɔsesee no kwasea mpo anɔkye bɛhwɛ meɛ ɔbaa besia ɔhene mpo ni ntim ba hɔ wɔn nyinaa sɔre ntim tena ase na wɔn nso tenatena ase bi ɛyɛ m'anigye sɛ mabɛto mo wɔ ha mo nyinaa moate asɛm a ɛrekɔ so mehu sɛ me mpanyimfo ne me na mpo a ɔwoo me afiase retan me enti me nso mɛtan wɔn bi asɛm titiriw a ɛma me baa ha koraa ne sɛ asomafofo bi fi adanse baa me nkyɛn sesi ara sɛ adansehene se ne fie nipa amanneɛ a ɔwɔ me nkyɛn ha no memfa wɔn mma no mmerɛ no ɛna mebisaa wɔn se na maakɔa birebire deɛ ɔhwan wɔn sɛ birebire de adansehene anka ne ho asɛm biara ama wante sɛ birebire ama sɛ eyi deɛ amanneɛ nso ama saa ara na mekan anokwa me bufuo yie na meka mekyerɛ wɔn sɛ wɔn kɔsɛ wɔn adansehene no sɛ ɔkyena nɔpɛ tutuutu akokɔ bɔn na manhu ne fie nipa birebire anim wɔ ha a onim so a ɔmpɛ atuo nsɛm akyi na ebedu sɛ onyini bedwo mɛma wahu sɛ wiase bae ɛno ara ne ɔhempɔporɔ okudurufoɔ ano asɛm ara ne no tɔme nko a anka yɛnka ntua nsɛ yɛnka ntua nnɛ na asɛm yi ɛnsen me yam koraa mehene mefia pɛ merekɔboaboa mmarima ano prɛko ɔkyena nkutoo adeɛ bɛkye me ne me dɔm wɔ adanse kurutia nkwasiasɛm a wɔka kyerɛ kwabrafo na wɔreka akyerɛ ɔnyene ɔpanyin akoraba ntim bohyia no ɔpanyin akoro wusu bodu gyaase monka na ɔpanyin nte sɛ ɔyɛ me kuro nti hene ɛwom sɛ akokɔ ntakra na ɛma akokɔ no yɛ kɛse de nanso ntakra bɔne de ɛfɛnim kwaterekwa megye medi sɛ ɔpanyin akora ate nsɛm a ɛrekɔ ba yi nyinaa ɛnɛ ɔnsi no pi ma yɛnhu wɔ yɛn mmerante yi anim sɛ ɔyɛ yɛn afa anaa ɔkyi yɛn nana kuro nti sɛ ɔdɛɛfoɔ si ne kasa ɔpanyin akora more behunahuna me anaa owusu oso owusu mu owusu menka mema wo nte wafe bi ni ya owusu nam ne owusu som no ma ɔkɔhwe ase wɔn nyinaa sere no ɛnɛ na ɔbaa agyigya ɛnɛ na ɔman agyigya
ɛnɛ na ɔman agyigya anka wo ne hwan a ɔhene mpo wobɛhu n'anim kɔsampani hwɛ wonim a ɛnɛ owusi ne me dɔmpiafo wokasa no a wakasa me woyaw no a wayaw me o apɔnsam mɛhwɛ meɛ mekabu apɔnsam afena a ɔde budinkyira ɛmpare me sɛ mɛdi sika wɔfɛ mabɔ ɔman ɔserew ɛnɛ sika wɔfɛ ɛnɛ nkisiwafɛ nso na yɛbu ɔman yi worepɛ wo mfɛfo na wo ne wɔn abu ɔman a ɛne wobɛtiw wɔn asaman wosu nipa na merebɛyi wɔn maako mafi ɔman yi mu nhenkwaa mowan nhenkwaa baanu ba momɛfa ɔkwasampani no nkɔto afiase ɔkɔsampani ara na wobɛfrɛ me nhenkwaa no kyɛɛ no sunsum no sɛ mewɔ mpo a sɛ mewu mpo a merempintirim m'akyi mo ho koraa na ɛyɛ me aniwu me na aka me sa mobɔ ɔman a mobɔ no mo ankasa mo ti so muntumi mfa no nkɔ osunsum no fii adi sɛ yɛrebɛnya nkwasiafo nyinaa ne sɛ ɛbɛyɛ nkwasiafo nyinaa ne obi gyigye mi a obenu ne ho sɛ budu monhwehwɛ aberante bi a ɔfata na ɔni me kuro nti atiefo seesei yɛn ahu nea aheni no ɛrekɔ seesei na nantim na wafi ase sunsum nkwakora yi so ɛyɛ abufu na abɛnti na wama ahenkwaa sunsum ɔpanyin akora anaasɛ seesei wayɛ ɔhene wanya tumi nti na ɔreyɛ saa seesei yɛhu sɛ ɔpanyin akora na ɔka kan mpanyin a na wobu ɔman no ho na ɔnyɛ ɔpanyin kɛkɛ ɔsan yɛ kuro nti hene ɛma nana ampɔnsɛm bosia nti seesei wanya ne baabi kɔ yi nti ma ba bɛdi ade no seesei ɔreyɛ ne ho biribiara wɔ hɔ ɔhene so n'ahene no ɛbɛkɔ akɔwie awie pa anaa mpo ne na a ɔwɔ no enoba nsua ɔbaa ne hɔ no yɛn a yɛte sɛnea ɛyɛ ntim ne no ɛkasa fae mene ma abɛguafo bɛdi nkɔmmɔ kakra na nsɛmmisa kakra wɔ hɔ nti yɛbɛbaa mu yɛbɛbuebue mu na yɛwura mu ne yɛn ahu sɛnea nsɛm no esi fate ɔsɛ ma abɛguafo sɛ moayɛ kra do menim sɛ seesei ni a nanare yɛ no abɔ mu pusa ɛsiane sɛ ɛyɛ adeɛ ɛyɛ yɛn nyinaa nwonwa ɔhene deɛ ankɛnsɛ sɛ woyɛ saa nanso aba ne sa yɛyɛn hwɛ ɔsɛ ɔkwanpa bɛn so na wɔhwehwɛ ɔyere ma ɔhene ɛsiane sɛ yɛn ahu sɛ ɔhene apam ahenyere a n'aka nwɔ hɔ no mede mesusu sɛ ebi anka ne kwan a ne nkyerɛ sɛ ɔyɛ aberante a waba abɛsi so megye medi sɛ bosia nti nso ɔnyi nyansa no wu yi enti ne yere nom no wɔn fe bɛkɔ anim kakra enti sɛ ɔpam wɔn a mede me nkɔm afɛ mu anka mɛka sɛ ebi a ne kwan a ne bɔne bi yɛ anim na mmom ɔkwan a ɔrefa so apɛ yere foforɔ no so ɛyɛ anaa mama abena seesei wɔn asi dawuru so ɔreka kyerɛ wɔm sɛ ɔbea ɔpɛ no ɔfrɛ no a ɔmmɛtie saa na wɔpɛ ɔyere anaa ɛm sɛ nana sɛ yɛka mfimfiase a yɛhu sɛ ɔyɛ ahantan ne dwan nti nneɛma ɛnyɛ nea wɔfa so yɛ no ɛno na ɔno deɛ ɔyɛ dɛ ɔyɛ no obi ani hɔ ɔka nso a ɔtie no nti ɔno deɛ ɔgye di sɛ ɔkwan a ɔpɛ sɛ ɔno ɛfa so na ɔma nnipa nyinaa hu sɛ ahenyɛ dɛ no na ɔnware obi abio nti sɛ ɔfrɛ wa wanka ɔfrɛ wa wobɛka sɛ ɔwɔ yere no mbaasia baason but ɔresisi akyerɛ wo sɛ ɔne yere biara nti ɔfrɛ wa
wopɛ na waba na ahantan na de ne rekɔ saa tebea no mu mama ana ɔno nso yare kyerɛ sɛ mmeranteɛ a wɔ kuro no mu no sɛ aherɛ no mu obi pɛ bi a otumi fa sɛ wato wɔn wagu wɔn anim ase wagu wɔn anim ase ankɛnte sɛ ɔyɛ no saa ɔkwampa bi wɔ hɔ ankɛɛ sɛ ɔfa so na ogya wɔn kwan na ɛnyɛ sɛnea ɔde wɔn si abɔnten pam wɔn a ne maame koraa ahyia na ɔka kyerɛ sɛ wonim sɛnea aherɛ no mu yi atwa adwadwo kuwu so nanso ɛsiane sɛ ɔmmu nipa ɔyɛ ahantan nti nea ne maame kaa no koraa nyɛ n'asɛm ɔpanyin Sakrante sese wabɛdi hene woyɛ nana ntim gyakɛre wɔde wasi da nkyirahene wapam ahenyere a ɛwɔ hɔ nyinaa obi nim ne nti a ɔyɛ saa na mmom wode wo sɛ wɔn ho nyɛ fɛ nti na wopam wɔn so ɔkwan a ɔrefa so apɛ yere no mu ɛyɛ ana nana makora ebia na ɔhempɔborɔ ntim gyakɛre ebia na ɔpɛ sɛ ɔma ɔman nti aso te sɛ ɔrepɛ da na wabɔ gua asi mmaayewa a ɔwɔ kuro mu nyinaa mmra na ɔnhwɛ mu na ɔyi no dɔfo ebia na n'adwene a ɔde yɛ saa ne nti na ɔbɔ nkae ansa na mbere no adu mme a wɔwɔ kuro no nyinaa mmra na ɔnhwɛ mu na ɔyi ne dɔfo eyi asɛm yɛ ɔkɛ deɛ asi ma asɛm bi sɔ paa so ɛyɛ ahoɔfɛ na wɔde pɛ ɔhene yere anaa suban na wɔde pɛ ɔhene yere bio nso ɔbea biara na ebia ne ho yɛ fɛ no otumi yɛ ɔhene yere anaa sɛ ɔhene de ɔwɔ kurom a menyɛ ni sɛ ɔhene pɛ ɔbea bi a ne ho nyɛ fɛ ɔhene pɛ ɔbea a ne ho yɛ fɛ na ɔwɔ suban nti nansa na ɔhene bɛwɔ a na wahyehyɛ mu ahu sɛ oyi de oye mpanyinfo atwa ne ho ahyia po bɛtumi aka daabi oyi de ɔmfata ɔhene oyi fata ɔhene nti sɛ yɛ adwempam ne obi a obu ade a anka ne yere pɛ ɔne ne mpanyinfo na ɛbɛsusu mu na wɔn nyinaa ahwɛ ɔkwan a ɔbɛfa so ɔbɛtumi anya ɔyere a ne ho yɛ fɛ nanso ɛsan wɔ suban nanso ne de ɔkwan a ɔfa so yɛ no no even sɛ wowɔ ne nkyɛn koraa menyɛ sure sɛ wobɛtumi aka akyerɛ ne sɛ oyi de daabi o nkɔfrɛ no ɛfiri sɛ wɔasi no bɔ sɛ ɔkwan a ɔpɛ sɛ ɔfa so no wɔanya tumi mama wɔadwene wɔ yiri ho ne den ɛm sɛ nea me sister ka ne nua no ɔno ne suban no nea ɔpɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔmpɛ sɛ obi kyerɛ ne nea ɔnyɛ kɔsɔ baa koraa no mpanyinfo a ɛwɔ ne ho a ɛyɛ sɛ ɔno wɔntena ase no wɔbu ɔman no wapam wɔn nyinaa ɛna ɔno afa ne mmerante ɛsɛ mmerante adwene na ɛwɔ ne tirim ɛna ahenyere mu nso wɔyɛ mmea wɔn anim ɛnyɛ ne taste no wɔn nti ɔbɛpɛ mmera ahwehwɛ mu na onyane taste wɔ mu makora sɛ na wɔka ne kwan ne ntim gyakɛre ɔse impedua no yimban a wosɛ kwae borɔfrɛ nti ɔpɛ sɛ na wɔka no ɔpɛ mogya mo no wɔ na mfi no no abu aka ne ho hyɛ sɛndɛkyɛ yɛka nhoma no yɛhu sɛnea ɛnoba nsua ne nana bɛkasae so ne kwan ara ne ɔyɛ ɔhene o ɔhen kɛse ɛnyɛ sɛ ɔhene bi a ɔda fam kɛkɛ na yɛhwɛ sɛnea ɛnoba nsua bae na nhenkwaa ne ade ɔkwasa mpani wɔ hɔ na ɔne ne bɛkasa a gyegyeegye saa no so ɛyɛ ana sɛ ɛnoba nsua yɛ saa ɔhene de yɛn nyinaa nim sɛ akamfo ama ne mu ɔhene ɔhemea no osi ɔhene na ɛyɛ wo mama nso ne mame nti wo maame wɔ ho kwan sɛ wonkɔ yi a ɔtumi teɛ wo na ɔkwan a ɔfaa so yɛ ne mama no ɛna ne mama nso tumi sɛ ne sɛ ɔyɛ ɔkwasea po sɛ ɔne ne maame ankasa saa menyɛ ni sɛ ne maame bɛtumi abue ne no ayɛ wo saa na mmom ɔkwan a ɔfaa so yɛ sɛ me na mede wasi so na afei de woretwa wo ho ɛne yɛ mesɛe de a maame no ɔdi sɛ ɔyɛ wo ɛna ɛnoba nsua no nso ɛnyɛ sɛ ɔyɛ nana ntim ne maame kɛkɛ o atiefo ɔno ne ɔheme a ɔwɔ dankyira man mu nti mama de ɔyaw na odi ne yaw ɔma salot yo ɛyɛ asapa wo maame ɔno na wama wakora ho wakɔdi gyina ɛdo gyina apɛn a wɔwɔ yi na sɛ wɔreyɛ ade na sɛ wo maame retu wo fo a ɛsɛ wotie wo maame de no na nti sɛ woyɛ wo ho sɛ wapagya wo nti sɛ wopɛ sɛ wohora wo ho
ɛna ɔreka kyerɛ sɛ nea woyɛ no yɛ kwasɛsɛm sɛ wonim sɛ a kuro no baa bɛbɔ agu ti so a ankasa ma wapɛ patakari kyɛw bi ayidade kyɛw bi ahyɛ bi ti yɛw ɛsɛ wohu sɛ ne ba no mmue ade wonim nti na ne ɔka ne megye de kora sɛ aberewa no saa mmerɛ naa no waanu ne ho sɛ ɔde ne di ade ɛsiane sɛ ne kasɛm no koraa yɛhu yi sɛ ɔyɛ a ɔnaasɛ nnuhu bi wɔ mu sɛ ɛrebɛm akora sakra nkye w'adwene ne dɛn m'adwene sɛ ɛwɔ mu sɛ ampa na ɔdɛfoɔ ntim gyakerewa no ɛyɛ ahomtewde nti wohwɛ ne maame de ɔde ahomtew no bɛkasa yi na mmom kɛɛ sɛ ɔtɔ no bo ase na asɛm ba sɛ dɛm koraa wɔde ane aneka na wɔfrɛ no kokoam na ɔne kasa kokoam ansa ɔne di kokoam kɔmɔ ne wɔnti a na asotwe biara a ɛwɔ bɛtumi nafa so nti ɛka me koraa dɛ anka ɛsɛ nka ɔtɔ no bo ase na ɔne kasa bɔkɔɔ ɛtiefo mobɛtumi aka yɛn ho wɔ abɛɛfo ntentankɛsɛ ne so Facebook wowɔ asɛmmisa bi wowɔ contribution bi wobɛtumi de ato comment section nase wohwɛ yɛn screen no so nso a yɛde number agu hɔ phone in wobɛtumi afrɛ yɛn na ɔne yɛn adi nkɔmmɔ anaasɛ mpo asɛmmisa bi wɔ hɔ a wopɛ sɛ wobisa fa homa no ho a wobɛtumi abisa yɛn afa ho akwadaa sakra nkyɛ woka asɛm bi m'ani gye yi paa ɔse sankɔɔtoo ne bɔ ase na obisa ne sɛ o nana nea wayɛ asɛne dɛn a anka ɔno nso de obu bɛma no na wayɛ dɛn wakyerɛkyerɛ n'ase nanso wanyɛ saa nti ɔno nso ne koma aba ne bo yɛafu nti ɔno nso bɛyɛ dɛn ɔbɛkeka n'adwene ɔse sɛ obi fom kum a ɔnso nyɛ dɛn mfom nwura nti nana nso kɔ akyiri dodo anaa me maame ka ɔbea tan ne ho yera wo sɛ ne yɛkɔ so no ɛnte sɛ ɛkɔ so saa ɔyɛ ɔhemmea ɛna ne bɛdi ade ɛna ne ba regu n'anim ase ade waba na wabɛto ahene yere mu a wode wompɛ wo koraa ɛnyɛ ɔkwan a ɛsɛ wofa so ne maame no adeɛ ɛyɛ ne yaw no ɛsɛ wo ne obi asuso wofrɛ wo nso wɔmmra ahemfia na aka kyerɛ wo sɛ wɔnkɔ na wɔso kɔpue si abɔnten no wotwa adwo wosu ɛne abɛsi a obi asu no obi aka n'asɛm na ne maame no nso yɛ ɔbea panyin nti onim sɛ neɛ ɛkɔ no ɛbɛko atia no ɛno nti na ɔno nso de ahoyeraw bɛkasa akyerɛ no kasa saa no ɛyɛ ahoyeraw na maame ne kasa mu no nso ɛne sɛ ɔka ade bi a ɛka me nko a ankɛndɛ sɛ ɔka saa ɛsiane sɛ mennim sɛ yɛnome kwan so a ɛsiane sɛ ɔka yi sɛ anhwɛ koraa n'ahenni no ɛrensi baabi pa so ɛyɛ sɛ ɔhemmea ɔbɛkasa anaasɛ ɔhu sɛ ɔyɛ no ɔhu sɛ ɛmfa wɔ nkɔ ne ne yɛe no reboro so ne ne yɛe no boro so ɛboro so akora sakra nkye abusua mu na woyi onipa ma ne bɛdi hene obɛdi hene a wɔn ama ne tumi kɛse paa na mede bisa wo so wɔn ma ɔhene no tumi anaasɛ onipa a wɔde no asi agua so no wɔn ma no saa tumi na so abusuafo wɔ ho kwan sɛ wɔbɛteɛteɛ ɔhene no wɔ ɔkwan bi so anaa sɛ bi ɔhene rekyea kakra anaasɛ ɔhene afa adwenemɔpɔw bi na ɛnye anaasɛ mpo ɛye nanso wɔpɛ sɛ anka ɔde nsakrae kakra aba mu a so abusua bɛtumi ayɛ saa anaa na ne kwan ne nga anaa makora mfa ne sɛ ɔyɛ m'agya ɔba ne me anaa me nua no na sɛ mmɛgya wɔasi mɔ hene a amammerɛ kwan so anaa amane kwan so wontumi mfrɛ me wonua bi anaasɛ ɔbɛbi wobɛfrɛ me agya sɛ wate ase nti sɛ no sɛ mayɛ bi koraa na maafom a amane kwan so no sɛ woka mempɛn na wotumi fom a fine wonka wɔ ho a gye sɛ wokɔto wo anim na wɔfrɛ me tena sɛ wɔkua mu na wɔne me kasa ɛne wontumi mfrɛ me ogua mu nteɛm sɛ na woteɛ me ofie daabi wontumi yɛ ne sa gye sɛ wɔde ma mpɛhene na mpɛhene fam tena sɛ wɔne me kasa ne kwan ɔse afei yɛhu hama a ɛyɛ ahemfo abien no wɔn ham wɔ gua mu na maasɛm bi sɛ ɛte aso ne sɛ so ɛyɛ sɛ ahemfo mpo wɔbɛko wɔ gua mu anaa na sɛ ahemfo ebi a wɔn apaa ma wɔn akontɔkwa wɔ gua mu anaasɛ wɔn aham wɔ gua mu a asotwe bi wɔ hɔ ma ahemfo no anaa mama ɛsɛ wɔtumi twe wɔn aso kyerɛ sɛ ahemfo de mo ntumi nyina nipa mu anaa agua mu na mo nkontɔkwa ne yiyi mo ho ano nanso ne nyinaa ne ntim gyakɛre suban a ɔda n'adi na ɛna ɛma basa
sani ọtí nyẹ ní sọ obetumi egyina so akẹsẹ ẹni okura mẹtwẹ wá so because ọno na nkasa no kora abrabọ náà ọbọ no nti hwee so na ẹnyẹ papa. mehu sɛ ɔpanyin akora na ɔbɛn mu ɔyɛ kuro nti ɛna kuro nti nso mefo sɛ n'ani afi sɛn owu so nom ne mmerante ɔde wɔn asisi so yi sisi nso ɔno nso pɛ mmerante na ɔne wɔn abu ne ma ɛna kuro nti nso mɛhwɛ na obi a mɛhwɛ na ɔyɛ obi a n'ani afi saa no ɔno wɔ busanti ahim ayi mu yiw saa na akoma ne kan etu hwɛ kwa wɔde ɔpanyin akora asa na ka ne din ho ɔno ne mpɛ saa nipa no wɔ n'ahim mu nti ɔpanyin baa no ɛsɛ wɔdwoodwoo no sɛ wɔdwoodwoo no na wɔsunsum mu a na wokɔ a wobɛsan aba bio daabi wɔrema wɔ nkyɛn bio cause nea wɔyɛ no ɛnyɛ fɛ ne san sɛ wɔanyi wo ka wɔmfa yo etwi ne etwi hyia ne nkuro twamansa mpɛn kasa ne na wohwɛ ampempen a na kyerɛ sɛ homa no tumi sɛ ɔbarima biara ni de nkyiraman mu ana de nkyirahemfi a ɔgyina ɔheme akyi nkyina kɔnkyin na ka na nkwa nkɔbɛ sɛ ɔkɔyɛ mmarimasɛm ɔtumi sɛ ɔno nkwa na aka na ɔyɛ ɔbarima nti biribi saa no ɛna wɔsɛ wɔn nsɛm yɛ den a wɔbu mu yo sana tene ayi asɛmmisa foforɔ bi wɔ hɔ asomafo na ba abɛdu de nkyiraman mu wɔn abɔ amaneɛ kamakama sɛ adansehene ne a oseni mmuaeɛ a nana nti jakari nso de maa no ne sɛ wɔn fi n'anim nkɔ isa ne sɛ wɔn amfa na akɔya birebire ammerɛ no ɛno nti ne bo yɛ afu wɔn mmuaeɛ a ɔde maa wɔn nso ɛyɛ anaa bio nso ɔretiti ntɔkwaw emu yɛ den a wɔafi ase mpo de boaboa ne dɔm ano sɛ wɔrekɔ akɔ soa adansefo so nea nana nti jakari saa adwene no a wɔfaeɛ no ɛno ɛyɛ anaa na adan na wo nso adanse hene wo so masi wo megye wo fie nipa wɔ hɔ mmra mewa wo nim sɛ wo nso wɔde wɔ wo nkyɛn eyi de me ne nana anya adwene me nua me wɔde wɔ me nkyɛn na mede wɔ wɔ ayɛ na wo so masi wo megye wo de mmra wɔbɛkɔ na wo mfa mede maae ebia wo ne nua masiesie ama wo wonsiesie hwee ma masiesie biribi ama wo daabi ɛwɔ di a anka wo a ɛwɔ ɔkwan a wobɛfa so aka asɛm nanso ɔkwan a wofa so ka asɛm no kyerɛ sɛ wotie obi sɛ wɔn asomafo no kae ose wakɔ ya birebire de wanka ne ho asɛm biara atiefo nipa a wotu wɔn fi adanse ɛba adankyiraman mu no wɔn wɔyɛ asomafo kɛkɛ ɛna wɔn asoma wɔn nim nana adwenimupɔw ɛyɛ nana adansehene wɔn nim na adwenimupɔw atiefo mu amu nti ebi na mu bu asase bi o wakɔ ya wɔ me hɔ anaasɛ wode si wɔ me hɔ me nso mede si ɛwɔ wo hɔ ɛna mede ba abɛserɛw mamma ne ntɔkwa awosi o mamma no anibere so mempa na ahobrɛase so me se nana meserɛw fa me akɔa yi yɛ dɛn ɛma me fa me akɔa yi ma me na akyiri yɛ aka ho asɛm ebia na me nso maadwene ne sɛ wode mede ne mama mede mede ne ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛma wo atiefu mu ntie asɛm yi bi na mummu a ɛma me iyo mede mfa mede wɔ hɔ na nti fa ade brɛ nam so mfa ade sɛ wode mede ne brɛ na wobɛgye mu ɛna ɛtia ntim no so yɛ ahantam nti ɔno nso yɛ ama ɔha no yɛnsi koraa no kyerɛ wo sɛnea wɔka no yɛ kwase asɛm nti wɔmfi n'ani so nkɔ atiefo agoru no yɛ de na ade ɛresa nkurasefoɔ yɛnya wɔn hɔ yɛ menka sɛ yɛde asi ha yɛbɛtoa so na mmom nnɛ de baabi a mmere bɛma yɛn ho kwan ɛde asi ani yɛn a yɛkenkan mo homa ɛmaa mu yi ɛyɛ ɔpanyin sakranchi bade bodi ni bio ɔpare sakranchi so mere kesike mo kingra ho akɔ janse ku nana yɛwɔ mama Charlotte nso ɛwɔ ha me nso ampem daako sese nyame afa me nti me di nyame ba aka me din ho nyame ba ampem daako ɛna mama sweet 16 mama bena ɔno nso ɛwɔ ha na ɛnɛ ɛyɛ mama ne birthday eti mama happy birthday happy birthday eti sɛ akyɛde bi wɔ hɔ a etiefo mo fa mra na yɛmfa mama ɛnɛ ɛbɛpɔpe champagne ama mama akenkan yi a yɛkenkan yi ne aboafo a wɔma yɛde brɛ mo ɛyɛ Adi States Best Friends Graphics Kumi Concept ana ne Jacqueline Enterprise
impressive colours ɛne major pharmacy ɛtiɛfo yɛnya mo hɔ yɛ eti mmerɛ a mo ɔmo afi mu yi na mo de dwendwen ho seesei nia akora akɔde yiye seesei nso na 19 jacket orititi ɔko abrɛ de nkyiraman adansefo nso enim nia ɛrekɔ so adansehene nso ose wanya de sɛ ɔba begye na afia na wamfa ne de ambrɛ no etiefo mo ankasa minim sɛ mo betimi abua saa asɛm yi bi da sɛnɛ yɛbɛsan ahyia bio n'onum pɛpɛɛpɛ eti yɛbɛwese mama a very big happy birthday yɛbɛbɔ nnwom kakra awa mama. Awurade de afe baako aka wo fi ni de yɛkyerɛ sɛ ɔbɛ ankasa ɔkɔ fi bebree ewu so ohun tí wọn fi fídíò sílẹ̀ mẹ́kọ̀ọ́ ní àná yóò sì jẹ́ àṣẹ ìṣká kọ́ ọ̀nà ní odongosi bóyá fún yà yìí ní nam ló di ní sira dẹ òtúbò ní ọ̀sán ọ̀fẹ́ tó nam di àpò ọ̀nà ní tu ní hun náà ní yẹ fẹ́ nípa tẹ̀bi àpò náà àwọn nyàǹfà nyàǹfà ọ̀nà fún ìṣirà o. mama sọ àwọn bẹ́ẹ̀ kẹ́sì ní kàkà. yɛbɛyɛ paati kakra nanso covid ni ti yɛn nkyerɛ mu baabi a yɛbɛyɛ yɛn nkura ne yɛbɛkɔ akɔdu akyiri yɛde atiefu de ɛbɛbrɛ wɔ afei so yɛn atwa awie wobɛtumi ahwɛ bio ɛwɔ facebook akro live ɛne akro live gh ɛwɔ youtube eti dabi amene bɛma yɛn ho kwan ɛde asi no yɛ mamadwo obiara nso ɛhwɛ ne hu yɛda mo ase amen.